Opemsuo TV ahwefo enne yewura krobia asante kotokɔhene otumfo se to baby otenase na asamba ko na eda osantehene na so a nananom kan ye nananom kwapra fo asem a na eda osantehene na so yewura otumfo awie ho asem ama odi dwumadie bi ahye nananom nsa se wo mu nkodi ma no anwumre ya ye ne nana ahia ye ne bebo ho nkobo ohene wadarum reburu Opemsuo TV sunie wadarum yem akwaba ya buru Mira odaroma da ho adi maye na afei kire ye dwumadi a ye wurade ahye mo nsa mokodi na nwumre yo na osu be ma Atasomansohene Atasomansohene ne dwumadi kese pa na ye wurade ahye yensa akwamfo asikamfo enne jase a ewo akwapra enne nwumre dwumadi kese enne isi a yekoye eya nenam so aba entinu ye wura achiche sama ese yenko kwapra yenko disadwumadie no ne ya yetsam nyina monim sem sani aba enti ne yeko kwapra nwumre nana obi nimu asem ya bose wada Roma de osantehene de to mu anim enne senti a yewura asem nko no kire mu kakrama Opemsuo TV ahwefo enti yo tefo ni ti wa mane se ahini eye osom sania ya ne se ye bi sum asanteman ye sum yewura enti no se wo ba ne je se wo nya hoboa se wo besum dia na se yentimi ne eni dwumadie wo manhia hase ne wo nyina ni te wo mu ane se ye so afran mu a ne ka preko ane se yewura se osumu anajo nsomu ye so yade nko atempia wo frɛ biara no ye nyu hwamoda aye ohye ya kan tam no enti edurumre bi asisi ano ye nua ye na tese wo be ye nua dada dwumadi e be hye ne sase oye Kwaprahene odi anyamresem bi a chese ye wura Opemsuo kokomu ye wura kese aton safro na se wa madia na sase no emudu wa ma enye ba ko pe ya ton safro ba ko mienu miensa entene nanso ya kwamu mpanyimfo afekutre ani ntine wo akwamu yetu anamo aba kwapra na kyerese bra ye wuranim na ne akoso no ontoto ano a na so ma eya manyampo kuma ye nkura no a sabi akwamfo no a ye be ka kire ye wura sese na nkyerese kambani ayi bisamamre kura wo se ye because asene modu eye esa no chama ye woni aye dom sana asem nyina ni chewo mu ano no eye dom ye etina mo kono dwuma pote bei na mokudi dwuma pote ekodi ne se ye koma kwapra hu se enne ne som ene na yibia abawieye sesia no wonka asante ahemfo ho enti ne ye tunade so ya chese ne no omfre no ho se Kwaprahene biem enti ne sia ne ye kwakoya mamra ekire se onkan ho na san ne be ye ne se bi ye koya asante mamre se bi ye do se kotwadwan egu kunyan so ne ye ka kire nanam se enne Kwapra ne som no abawieye ye ne ni twaka bia biem Opemsuo TV ahwefo ene na Kwaprahene ya yewura krobia asante kotokɔhene tunade so emu adeyo ya nananom akwamufo ekoye no eno enanana ene yabo ho nkomoyi munkoso na monhwe Opemsuo TV na muntie Opemsuo radio na asemi hu ntoaso nyina no ye de beto amoso midin e de Kwame ewu animfo